Amen, amen. Amen and amen. Ye de Awurade ase. Ewo Kristo ni Yesu di mu. Se onam adom ne adoye so ma yete ye ho nka. Amen pa. Eni di ni Awurade Yesu Kristo di mu no. Yes. Ye de Awurade asem a. So jana no ne message. Da nkwa. Prayer for yen. Ona wo ya. Ba Awurade manchen. Abeshe Kristo de konkro na anim onyam. Eni de ni Awurade Yesu di mu. Baby a obia no. Bomode se obesiesie ho na ya di nkomo. Ewo through Facebook. Amen. Awurade nhyira wo. Adofo no ye invite adofo nyina se ye nyina ye beka bom na yetie asempa ni bi na ahye Kristo animonyam esanse awiye bere mu no nokre ho ayeden. Amen. Wow. Nokre ho ayena enti ebrewe mu ne bra esese yitimi gina na yedi nokre ho adanse ye ma wi ase nyina hu ni se Kristo ne nokre Nyankopon no na nimu nso na enkwa wo na enkwa no ene onipa de ehan na Bible say ehan hire esum mu a esum ntimi ni eso timani je se mene wadi ahia wo Kristo mu ne ye onyame ma. Amen. Ye invite adofo nyina woni Awurade ne age nkwa Yesu di mu se obia benya asempa na ebe ni mu de chefa na ye de ahye asafo Awurade din ne de animonyam ewo ye Awurade ne age nkwa Yesu Kristo di mu tisiesie ho na ye behia de ye bedi nkomo na yankomo twetwen no be ye de ai yale to ya fapem osra hiniem yenye se wona wo hunu ye ne wa hunu yenye se wona wote ye no anye den wa nte ase inshira nka twedi ampo nyame a ode ne kra abeto saje de ama mene ne manyinala a awiye bere mu no omutie me ewo ye Awurade ne age nkwa Yesu Kristo di mu ye de ye botai ni se nipa nyina amfa ye so ehunu Kristo ewo no krem. Amen. Sanse Kristo ne kwan no ono ane no kre no na wono anso ne de enkwa no obi ntimi nko Nyankopon nchen gisu wonam ye Awurade ne age nkwa Yesu Kristo de eso. Amen. Inti yesra atiefo nyina se obia benya aso ne akoma ede ata asempa na eba ne de echi na ebeye nhyira. Yes, obala no so ana wahye na aye kama pa ne yahunu se ampa Nyankopon ma no walai yesiesie yakoma se ye deje Awurade asem ekoda de enkwam. Amen and amen. So for my aboaje wa ha nji ene de yankomo twetwen na be ye de na ase Kristo Yesu din ne de animonyam. Hallelujah. Amen. Christ asumdue nka wonyame adofo ene nyame mma nyina woni yage nkwa ni Awurade Yesu Kristo de edin mu. Amen. Peja Bible na yenhwe asem bi a ene epesa me no twetwe ho nkomo onse Kristosom no two lines. Your first lie and second lie. Amen. Your first lie and second lie. Uyema Old Testament
apam ne nam Abraham so, but Abraham mun yebenya Israel, because Abraham bewo Isaac, ana Isaac ebewo Jacob, nti Jacob mun yebenya ade Israel, all de tie, ana apam no ene Isaac ni apam no, ana wohwe Christianity nso a apam ni Kristo, ana Peter so ni yebenya New Testament, all the tie. In the New Testament, starting from Acts chapter 1, that is Peter. Amen. Because according to Matthew chapter 16, Yesu kachire Peter say, "Oso na mesi masafo na asamadu ntimi nyedai entwi mfaso." Enti no bose no Kristo be se no wo Peter so. I want to atwaso ene yen. Say yenso yenye opportunity edi nokora no ho de yen. Adanse ni bi. Ama we Nyankopon ma nyina. Amen. Awurade nhyirawo. Awurade nhyirawo. Awurade nhyirawo. Ade wo mu ne se wiase we no enye nipa nyina na asiesie akoma se ye penkwa. On de tie. Na mema enye nipa nyina nti ebra asempa na eba no ese ehye ma obi atimi bala ne de yen asubi enu nti na mema moma yenya akomapa na yemfa mpre won so hye ma unuanom nipa bi a wo ne lai emfa anya kwadworo enya pesemi nkuminya won so hye ma no se de opapa me hye ma afoforo no na ye nyina ye mom na ye nse Kristo din de yi animonyam no kure ni mu ema ye kra nkwa enim se enamemni de majority na ofie a wode etoto omonema eye ye nuanom e wa bruchire ene ye ne aye wo Ghana ne amaya hodo so enim se dodo na e ofie esanse enamemne. Amen and amen. Nti ene ebeso nyame anipa se ye nyina ya de nkabom ebenya bre na ye de agye asempa no. Nti mesra wo shema wunua Evangelist Akwasi Aboaje, Pillar of Zion Church International, shema wunua ka kire nse papa balai nti omla Facebook no o metie asempa ni bi na ebehye nyame animonyam nyame madom no doso ese ehye ma obi anso timinya asempa ni mu de chefa oh said it here yes obala ne so ana wa me ehunu so waba na ase Nyankopon din de animonyam. Amen and amen. Awurade nhyirawo. Awurade nhyirawo. Baby obi a no fo akoma ma Awurade na siesie wo ho se o bagi nyame asem a ekonkwan bo unu akokọ bo unu adawuro yemmom na yemmo dawuro no. Amen. Esanete edom ne doso tie ndie moment aye chamando nipa ni nyina ne de saa eme obala ya she ye hunu so wo lie. God bless you. Amen and amen. Yansa bre ye de asempa no be hyehye so nti ba bia wo bia no eni die ne Awurade Yesu Kristo din mu no na wasi utrase na yabɔ mpae nsa ne ye de asempa na ba ena ye quotation ye gina so de aye teaching si ye Peter, 1 Peter chapter 4 1 to end ena na me ni di nkomo 1 Peter 4 verse 1 up to end. Awurade nhyirawo. Amen. Awurade nhyirawo. Obeba hawo nti baby a obi ano ya mompai yeda wase bambo Nyankopon eya wo pe
ana sabre me ne wo dom ye de ahia Facebook ne WhatsApp YouTube botai ni nyina ne say ye hwehwe nkwagye ya me ye kra obi ntimi nsom wo awurade ene maamon emfra tro konkon se obi dowa oni wasade yeso no kwafo nyankopon o ma ye ni bere se ye betena se ama wo awurade wo tenene akọ wosoro nkwagye mu boa ye na yentimi nya ne saa enhye odi konkon ne de yi animonyam woni yawurade ne yaje nkwa Yesu din mu agidifo nyina anya me so se amen awurade yishirawo afei yi wasum na yenni nkomo na enhye Kristo animonyam amen pa for Bible ye go to Peter who made the kind a train nine ni mu baako at the copima wiye. 1 Peter chapter 4 verse number 1 up to end and then eho ana yadidi nkomo awurade nhyiraw amen and amen atifia sam no o say Kristo Yesu ne wadom aboa me ne waje me na waje won so no ne nhweso amen o si Kristo nhweso tienie ye ka se Kristo nhweso a eye ne ama mienu amen okay mama menchi adofo nyina mechi adofo nyina wo through WhatsApp and Facebook through teachings mama mechi amo awurade asem te yampa bada mama mechi amo ane yanwe osoro ni ne tre ne kanema mechi amo ene atiefo asabre mu tie mi o through Facebook e ma ne mema mechi awo bibiala ewo Yesu Kristo din mu amen awurade nhyira ase oni mikuta adwene koro hye ye ni nkomo ye kra nkwagye nti amen and amen ena ya asam no ye benya free Peter homa edikan etire baako etire nan ni mu baako de kopem na wiye aya 1 Peter chapter 4 verse number 1 to end etire asam ne say enhweso Kristo enhweso ye ka se Kristo enhweso a ejina ne ma mienu so ba ko ne se uhwe Kristo asua no no wabese Kristo ana wabeye Kristo amen enu ye ba ko ana mienu ene se o ya de ya Kristo pe ama Christ ayede ahwe so amen ye nyina ya ni tia se ahobambo efri awurade wo na yeden eba ahobambo fri awurade ho ana eba nti se ogidi ni betrase enya protecting of God wa gise odi awurade mra ana se awurade nhyehyɛ ye de yi eso ansa no anya nyame ahobambo ana se obi pese wo se Kristo a gise wodi Kristo mra so no nante ne kwa so ansa no ase Kristo nti awurade asam se modome a muni masede yeso amen nti wasi Kristo nhweso verse number 1 yentie se Kristo ehuna mane wase na afei se Kristo ehunu amane honhum monso yenso fa adwene kro no ara
Yansu a Christopher. Yamfa adwene kro. Adwene Kristo ekuraye. Ede babe hunu amane. Ewo sa wiase wei asetena mu no. Na wampa ne ho achi no. Otan a fallacies for ne tan no. Nkwasi asɛm a omekeka kire Yesu. Etoda bi kro omsi okuta besebo honhom. Anu odi tutu ambone. Etoda bi omsi wabodam. What I say? Etoda bi kro omde ne tutu nipa. The other fallacies for them pekra ne say Yesu babo susu enyankopon ba. Ene wo mawu. All the tie. Enu nti ya tan no. Even though a solid dan a Solomon a solid dan mu okra no. Kristo wura wa ne apam no. Omu wo na tiko. So awifuo. Ya nyane mane ntena dan ni. Because of enokra na kura obelema yintia. Di asem ni enti wosis Kristo a wa hunu amane awo honam mu no yansu a yabedi nachi no adwena onya de tena ase awo sama ne hunu nyina mu no yamva sa adwene koro no emia ya ho asekira ne se so obaji Kristo dia amane hunu no ba ota ne ba awiyeyi ane ba atam die ba afiase daba anim kamba what I say ubeye enemy ma wiase ani wiase we mu abonefo ubeye enemy what I say enyo obi a okwa sori yo obi a wafa Yesu aye ne kra ene na je nkwa ube nwura mani bebre Kristo a wafa ni nti anu na Peter aka kire ye se saa na Yesu be fam na afi Kristo ehunu amane na Kristo ebe hunu amane honam mu what I say Christ na ye di na chi no obe hunu amane enti nyamesom no ya mfa ne tra enye better any bread what I say nyamesom anya mana to free soro ba ye no nyamesom ye striding enti no se de nani abre no onfa na ni eden so awo kan ne dwon no nyamesom ye striding ani ye de picking internal life enti ona wo sum nyame a ompese eniema bi betetere wo mo no enye nyame no mo som eya sori no mo ye dey eko ba ye ka Christianity a omo nka ho nti no ye onipa bebre a omo gu asori dem mu a ye ka life of Christ a omo nka ho by life of church e di omo ka ho what I say nti obi kura timika se Kristo som nya ntetereye ade be na emiaw na ade na ntetere wa ebetimi amiaw what I say antetere wa entimi miaw ti asem ni but ansana ebetimi ato sisi no me yawunu so abo bet ni gise wudi miaw sisi meboa Amau atali amopami kaba ahoma na edemu no ansa na kaba no betimi ato sisi no agisa ahoma no ya dan ummiam na ubɔ ne po what I say sa na Kristo sumu abrabote ti sa oba sumu nyame na sa ompese aniema bi beye ense ade amawa ane enye Kristo na aya dan osom no na momo osom ho eba sa de benefit wo no na aye den oye enya de benefit Kristo
ana Christianity no ne ye fam bia no asi Kristo abefamu saa abro yan ye de yikura de yen eso ana ode ayen hweso ama yen nti Paul se na Kristo na gya yen hweso se yen tutu anamo nsi de yen ni diem nti se obe Kristo ni na be se ubenya wo ewo nyamesum mu dia ane enya Kristo su ene kura because Bible say asrewa oprebuo abuburo wodabere apatu pra wodabere na nsunu oni pa ba Yesu Kristo ni ba bi di ni tiwe ya dai eto bla anya solim na abekwa akope ye die o ane na wa hunu Kristo som no what ase wa hu wiasini wale what ase ntinya Kristo som ni yakopa wale ya sum nyame for purpose ya sum nyame for internal life ya sum nyame for ya create enkwaje nti asori awo kono ya fasa wa adwum ni se wo ya wo kra nkwaje anwo de yi adwuma enti de ebatu biala ewo wiase wei abrabo a ubomu no ubegina ma Christ na dia sa wa adwum se sa na ye Christ kwasem oja se enne betimi amu abeyi good Christian anya sa dia de obebi ayekwa amen and amen yamema mesira na mafa konya we so na me de ensempa ya Peter our yesikan command in Christianity ade to o ma ye aya futusam ade amaye ho atiafu a etie me mo amo se awrade nsira mo eno nso se nkuran na ema anitia ne nkoso asempa ni mu ne di adanse asemo nso mo walai a mo nso mo de mo adwene ne makoma aka me ho awrade mu maye chenya nkopon asem a enam ya awrade Yesu so fa ya Peter so na ye de ko wosoro nkwagie mu nti abeto aso se Kristo ehuna amane ehunam yi o se Kristo ehuna amane ehunam ehuna amane wo honam yi so monfa adwene kro emi yenso a Kristofo a yaba no yani ayapa heaven akono anya wona wo sum nyame wa life mu no yani ayapa wo sura yinie mu akono yemfa adwene kro emia ye ho efrise ohunu honam amane no ejai bonu yo de obehunu honam amane no wajai bonu yo that is Christ amane obehu ye nyina achi no amabone anwulani mu nipa ka ne ho nsambone nanso wa amakwan amananu wei anka bi nti sister anim guasie bebreba ye gu no eye Satan akwan opeso ofaso no odi yi ufiri nyamesum mu nanso betie mi anka mesra wo se nwenwa no to wano darega ewi asese okwase mpo nyasem ne se wa mie na no anka bia yebu no onyansafo unim sa okwasea chasam ba ne se wa mie na no wei anka bia yebu ni nyansafo what you say o muse die nipa ne ye ne nye de oni ni tifie ho no ye oni ni tentam ho no de oni ni ti asafo nim no o muse de o ye ne nye e bia na Satan na afa no so pese wodi hwi ni hu afiri Kristo sum mu na nso to ano dareka atam dia wodi nyina wote ensampa ne nsambane okafa wo nyina wote na nso to ano dareka wan hweye enam sew nipa no somo abeyi sentidua awrade anim ama wotene ne dia free wonsa be very extra careful believer, be very wise believer blah brother una mama niemo nyame ni tia otan hura ya tawo
ensampane nsamboni aye kafa wo ho Unyankopon na ni tua o nanso aye ko bia na ne wunyamsum mu nsɔhwe remember say Yesu Kristo says obi pese wodi machi a onfa na senua na woni machi asenia ne nsɔhwe beba wo so asenia ne yamane beba wo so ye woni pa bebere om ka nyame asenia ho asam nso om nim asenia na Yesu de to ne kon ho no aye wo hawo ne amane a eba Kristo so wasura yinie ni ntia na Kristo atimi kuram emu buo atem die atete emu su eto de bi na ensuo mpo onya bi no anom afeni wo sere nsuo anso wo sere ni mpo no ne ya de mmoroka ana ehye na no ya de nsuo kekale ana eka na no nyame ba ebia sabra sitre ni mo serewo ayo se nyame nimu wate ayo se odi Kristo no kura da bere wa pao onpao wate ayo se odi wonya nyame som no da bere unimu udimu wate ayo se da bere okura dia obo mpaya nyame ntie wotie wate nyame ba ye koma awrade na tobo asetwen no na Paul say onyame sompa abudwo wom aya de nya kese ma obonyo na wo bere so a obeyu afirim enti so de na ye Yesu nyina no na wonyankopon hu ana so amania na Kristo fam no enti na nyankopon hu ana na nye Yesu yi ya wurade ana bompese wo wura senkebe ya anka makuru wai empare me na chese de aba no na no oden diabano na broso diabano na fe wo sha no we say no it's too much why ani mo nyamfo atesame na mayi manyini botira to abofu osome wosoro hwani dia ya de mame abofu akasifuo bi Gabriel ne Michael Selefina and Salafemo atiasefo baana ne mpanyimfo aduonu nan ya kotome sole me osoro bofudom di nsankuo atome nyom ye yima ye mani mo onyamu adenti ana me ba be huna mani wei adenti na me ba fa amani hunu yimo ade yakura maye bone dana min madi afra ne bone awrade na nka ba ya anka makuru empare me owi wasene so the word nenso ekasem anyame pa na mo mawrade dia open na enye ho mame ohana wonam ni jamu mawrade bla ohana nam ni jamu mawrade ka tira wrade sa wrade yi wani tua me oba kwasi aboaje wani tua me oba wa amakode oni tua me oba wa mage oni tua me oblantie me samwasman wani tua me oba ma blefa wani tua me woni tia mawrade oba wa sofu maame blessing woni tia me sofu kusi wasam kani kusi woni tia me woni makoma mani da so ne sa me hwehwa wo nkwanje awrade enyame mu homemabo minim sen sori aba mesui minim samani aba mesui ni nyina wani tua na so ubrem ana aye wadwuma ti majema mawo melim pawo da na melinya wo da mama ni hunu mu min sohwai mu melinya wo uya na de anwum bia hyehwa mawurade melensesa minya meda aboaje melensesa maradido wa biala ababa misono melensesa minya meda hallelujah amania biala oh ababa misono melensesa
sa inyameda na odi nyum ya senyame on ete no odi awura ni mu te awurade te soro no aye din no ahwa me bayi se me ba wakoma dimu meji wa firi wa maniyem mebo wa botifefe mesu makame wontam awo metu asampanim se meli nyao na mele mpawo da meji wati wa maniyem medu wati ona musuma me kan ho ona mo kauma me kan ho se de wiase be yo biala me ba mejewo na ma shawa ni monyam ani anom hallelujah amen yewe nyame oyo ajinifo yewe nyame a oye nyabutre ka wakoma to yam adia na akotiawo adia ana kutiawo awale sam adwuma sam watena se ate entinyame wanim woya adwuma bi enye ye entinyame wanim ana awale dadada woma entinyame wanim anya no na kire se nyame apaaw emma kwa ma satan enyira saade ne sumu abam me katro se Yohani papa Sakaria ni Elizabeth Bible say no me ni patre na efo na nso na ade ahia won na ade ahia won ade na ahia won ye bawo na nso onya wotwen ama awurade na abira ne so ye no awurade hwa wo mani onyam ama ni wanyina hu bi hallelujah anuanom ni adofo nom yesram won yawurade ni yaje nkwa Yesu Kristo din mu anapai makwai na mene wo ensiesie yakoma menkasa de onamu ni nyame nim onyame nim onim kuransa na wo ba wiase nanso wasania no kutamu den kurano kutam don't turn back and turn it and now when ma wiase wate and now when nyadai and ma wiase and twa ni firi nyame anim sadi atie biala unyankopon obajewo na wahyew animonyam sadi atie biala u Kristo no obajewo na wajewa obahyew animonyam wasi ensira ne onipa oto ne boase ne nsohwem ne so afiri mu totoroto a awurade bona botire hallelujah amen enti Peter say mama yamfa adwene koronala wasi efrise honam amane no ne wo hunu honam amane no wajai boneyo Kristo wo hunu honam amane no oja boneyo boni antena ni mu enso ohunu amane wata ase ni entie na honam asetena bre aka no owie wase ya honam asetena bre aka ye ya honam asetena bre aka no ontena se ma ya ntena se emma nipa akono na emom bra entena se ma nipa kono awale na che enipa betia no agu so ada na wonko a wonware ana wu nyini more than said awale na gu market ana ye de sika koto ana wunya sika nkoto bi eboa more than ana wache ana wafuo nyina awale ana enkosi da ban ana nti wo tena wasa eye na mra yimu wu nyina o ebeto da bi wo bapa ho afobo nse yamu wa adwira ye sesese. So let me ask you one question. Emfaso be akura na wawale yim. Emfaso be aba beboa. Ubewu aja ho. Afiaso mfaso ne sen. Ade anka wonni anka esese ni patimi kan ho asem ma yam hyew ani Kristo. Se wonni Kristo dia ene so obi beka Kristo ho asem tira ma yam hyew na fa ho popo ye dai atwehwe Kristo akiri kwan.
anya walia enini pati ampre ho entuma mpomrika awalia di nipa bebre kobo nsamjem be very extra careful ana wale yache ana wonwo ana woma unkumanfo edi no mba yachero ana wasi boy enemre mu ana ade oto ana ade ana kristo sumo ana mpaibbo minim obi wa ha o me yakono wa quick action na no kra me de obi koi mo de kristo sumo achechere mo hododo maame oba kwa bosom so akwaje ba oba kwa difo trufu e wo me ye ne wada ni wanya ba eba ni di obenya o nanso kan hunu se nkwagie ni bam nya otwe ma urade na se wodie wo mu a urade de be ma wo bra oba ware wate sister oba ware wate nanso nya twen otwen ni na hia wo twen no bia na de wonam mu no urade o Bible say papa mo boni mo yemfa ni mo nyam senya dai ema urade ibi su obi na ya okura na nyintum jitum se ye nyame ana amakwan masa wakawi abawoso anyintum su obi na ya o ensa na udi nyame ani mo nyam akomo obi jitum se Kristo awaka wontu obi ntimi nyawo jitum se Kristo ti umunti no obi ntimi nyawo jitum se Kristo nti obi ntimi nyawo enti dia wonam mu no jitum se wa wo bone so asotwen se wo bra so a awurade be yiwa firim no wa hye wani mo nyam jitum sa what I say amfuo ni nkwasi obi so yare ya naba yes o se awurade me da wase se wo mama nyam ho nam yawo awa yare yam na nsumi mobo se impomi wo mu a amami ngu boni yali yi se numu na medawu a mawurade yi amami ngu boni na so ba same yali anso a ene me gya me pemu ma wo obire mu no same yali me se wani mo nyam yes Paul say na dia kura na batiti mini Kristo dom wata afiase da awihia atemudie awotire anasa de yi never bibia ni ho da paminya akomapa na bra boni mu no nsu nyame ba hunu se wo nyankopon watsisa kana no praise God amen da paminya akomapa na bra boni mu no hunu se wo nyankopon watsisa ya dai akana no praise God mama yamfa koma emutie enhye urade ani monyam what I say mama yamfa adwene kro emia ya ho afiri se ne wonwuru wonam amane no wagya abone yo na ya setena mra akaye mama ya ntena se emani pakono biem na emom ntena se ma onyanko ya ntena se ma wonyame apede ya bre ya akai ewiase kwa wieye niema nyina di adanse se wiase kwa wieye ya mema mamu mi ya ntena se mo nipa akono adwamammo konkwansa ensanom awusiesie bone wiase tebiasu ni wiase ahopede mumma ya ntena se masa ne eman na emom ya ntena se manyankopon apede ko na edoso se ye na setna bre atwamu edoso se ebira ne nyame hu Kristo no ebira ne nyame je Christ ni ya no ya setna bre atwamu no ye yo de amanaman no pe ye de amaman ne pe ensane ne yanumbi ema no dodo asa na amfaaye ema na baba dodo asa na amfaaye ye de amaman ne pe ensane ya hwibi ri awurade sa boya no nchenso ya on style no atwini mi ni ajanku ha what I say wajam kura na hwin didi akire enya komo wajam musie ni mu no na ohone asa didi musie na chi wo sa twa ni anim se ye bibi amai ya te kaboso
ebi da mpase ne ani bi gira mfitire ya lie ni ye krasim ni ye ko what I say ensai yetimi bo ba ho ni atutu ebotom ni ayi sika amai yetimi jensa no ni atoburuburu agum ni ya de amoma no onim so onum coke onim se wo onum ayi adapres oboy abonsene ni koni saa yedredra ba na siase bon komase bon komo bon wonsene ni twa so the so ni mane yede na bewura dem what I say what I say dia kan nyina ye de ya woni ntia no ni ayew bi enye komo sana ye mu bebre ye sana ye mu bebre ayeye ya setina bre atwa mu no ye de amama ne pe ye nanti akohwie one ye nanti akohwibram akohwie bia bas dance ahodo emma ye kekaboso yinse yiguei aya life che ye giani anya komo bia yi ginisi godai castry ani choice kasaprakui ye miemie bi ye bobontoa ya wijintuam ya de amama ne pe ya nanti akohwie akono ensaburo agobone ensande ai buro what I say ana fei agobone ye di agobone anya konwo didemie ya ne mai umra na be ma ba ko do ma be ye nan ye gunu so no we so ne ya na we so ne ya agobone ana fei adidimie ne abosomsom adidimie ye dimpotwa what I say timi di disa duane ahodo adidimie ane abosomsom wo chiram abosomsom a Kristo chirim anum na ya mama mufo ne yanam all the ate anumo ana ya mama mufo ne yanam na yentie wasede na eye won nwanwa se na afei me ne won ntumrika afei saa sakasaka eye won nwanwa ya nyonkofo na ya no mo ye saade ye no efie ho abusuanim maame na owo ye no papa no eye ne nwanwa se sisie de ye de ye no ntumrika ya ni ya nyonkofo na aka ne ne ya no mo ye saade ye ma no ya no mo ntumrika anko sakasaka putoni mu ayo nwanwa Gana ni ane ne twempena no eya no nwanwa se atimi akase ane ne ntoa mpena twe asubiem boy na ane ane ni date no eya no nwanwa se na de osi yesi ane ni na etibiem malam na ane yakono so no bosom na ane yakono so no eya wo nwanwa sa na de yesi yensi obiem ba ho ane yakoboro no ba bia ne yakotwa bia no eya ba wura no nwanwa se na de yesi ajansa no aye won nwanwa se ye ne won tumirika anko sakasaka puto ye ne biem na wakam wonsamone abasa omkia wonsamone o munya no ana bi ohwe wonu Kristo na da nyi ne na abo na da nyi ne na twempena na da we ye matwimu ala di we wa oba onya na sem ana di ohwe wonu Christ ya hwe no hu ayi hedu ku bi atimniti ene ne wo kire isi akron so aye basa ene yo so fa Christ e bra na wo abra na me ni utwi so hede wa na me mu ani gie ene de hede wo kire o jawa sem what I say ene de mo mega so masin so se wasakra ti sia de onu obegina wa no opriti ye se ye nyansa no no de anu ahunu obada bai o nya na sem yenum nyina nya kolo ede ye ni ehunu bi da adai e kraso be nwaru so asake onu kra de omu dibone no kra traso onya na sem ese na wasi wa jawihie papa bei o said ye o kan ye ho nsam bone abasa omu kan nsam ebebu yabam omu kan nsam a eba hintia spirit
Om kan some dia won be day ebe kofom. Nyame ba emma kwan. Emma kwan. Obetimi adidi watam. Mo akeka nsem wo akyerɛw. Boy na ne tene ne Kristo ntuso ne na gyae no. Obefro la no adidi watam. On dia tie. Emua no. Onyonko no. Dia no ne wiensa no. Ene dia wo na asiwa jansa no no. Hey boy. Yeah, boy. Hey. Ene dia wo hu nso de. O jawasem. Ntiade ntu sum nyame a na kire se jaboni nyina di Kristo sum kra nkakra nyame sum na no anu akomam nyame sum na nkakra ye mfitiba prekope enkase eja edi ya yate abre adene sakra nso nya nkakra repentance anya nkakra eye wo mu nwanwa se na die ya ne wo ntumirika enko saka yoni potoni mu enti okaya won samwone wonna wo beyi ano kire de wasiesie nyame ma moma yenhye ye ho den na ensambone awiase ma ekatia ye no ani yaje nkwa Yesu no omo wano yie o anye so omo ka ne kwa o omo wano yie ne wo ka papa ne wo ka bone omo nyina wano yie. I'm telling you. Ni awoka papo, ni awoka boni o, omu nyina wanu yie. What I say? Okaya won ye ensambone. Okan samwa ebe hete o. Okan samwa ebe mu obama buo. Okan samwa ebe ma ospelo taye dey akofom. Okaya won sambone. Nanso emma wanyonkofo na anu omu wiase ebo bra bone no na awurade ajewa omni omani asiw so kansan fo kira no ensam ni mu abam because omu atemu. Remember omu atemu gana na ne twempena no ene wo hia kura no odi watam don't mind them kowanim nsama o katia nyina wo mu atemu wana wo katru sam to so ni wonya ya ne ade hyew kon wonyina wo ho atamu o ti awurade same hyew nkuran Yesu Kristo same hyew den nyame ba ota no baba amane ne baba na nsugina pintin awo nsɔhwe nyina mu afiso wo nyonko bi a wo sire onyina na ho odi mu na abedi nkunim na awurade ne agye nkwan Yesu no ono no wadanfo papa. Yes, Christ is the good friend into your life. To remember, so umadi obiala kan amu abam awurade anim oba pa kan mame wona obeyi ano akire de wasiesie Bible say wori bebu atiase sansam no mo kan no o edi tia yen edi bu yabam edi di atem edi twi anim no yankwagie enti no omu beyi ano akire de obebu wasiesie ne ho se obebu atiasefo ni awufu aten enti de obeka wuo ani de obeka de atenase se wansakra na so oyini beto na o watemu enti to ano darega kristoni de obi abeka bi amanenka anu aya ho basa sei ana na de ofa kristo no afon sei ana sisia de akawuti ana sisia de akawunan adi anie na ntu fa nyame ana kyerɛ saa ntu fa nyame ana kyerɛ saa yo ho basa saa anu ayo utiri mu sakatu ana de bia sɔre ana du kutimu utiri so utiri mu na babɔn ana utiri mu kankan ana me de mfa wo na kyerɛ tantan na mesɛ ma fe me de mekame me de mfa wo metwitwi me ɛdeai ntu patre sɛ ya ne enti ya drose no toto ya no enti ya de ya bɛkɔbɔ nsam gem mo de mama nyamesom na yɛ den dodo ana mo de kristosom akyekyere ho saa ababa wa kama wa ya ho basa sei ise ya hwɛ okora ase obi a wa bodam. Hey, yes, until having you a young quantity and Kadio, you bet me a yabo. A mano, Yan and Kiamfa, a mamano, Yan and Kiamfa,
na so heavy ntia anyi egu tirisui ye sika betimi ataboro so star ya wakoboy ye betimi ababoro so skirt ya sawi ye betimi atode ya fesa aboro sa na so heavy nti what adofonom mo mawia sensama onka mu ya bam na ya woni daso akasia wo soro sister ye du atam meboa ye kaseti ameboa wo so afa Yesu nti o ma me kura se wapo o papa se wapo o ni anam se wo ni woni ni ayo meboa ayama jinamu wate jinam na Bible say Yesu ni anum mpo anyi na ani according to John 7 o papa se wanfo ane bosom ne so entu amfa wonya ba o ma me se wo ani nachi anko wa yon sore no entu amfa wonya ba ti ase jinamu wate jinam na urade babo wabotire wo aboti fefe onyame anim wo ani mo onyam sha wa urade anim dinukura koduru wo amma wo bia mu abam on sore na urade nim wa mane na urade nim wa kawa wonamu amane a wonamu ateti a wonamu unyankopon wonim ye di ma urade ye ko ma urade what is it for we some nyina amano ye di Gideon ye ko na wa urade nyankopon no obechekere wo re obedi wa samama wo obeka wa samama wo onim dia wonamu onim ateti a wo fam obi manso akontio awurade nim ateti a wo fam havi ntia amanfo azan yo omde pepipai ka betimi ayebi gay na wo ya no anya sponsor yi wo betimi ayebi lesbian nka betimi ayebi obi kura awrahye wo makwan wo ne wo na wo to no ma wo ka onye pipa mawo obi se makwan mane mfa ne nsan wura wase no onye pipa mawo o ma wo dan sister we nyina ye mogudia emma bibia na adam havintia kenkan na yenti na waka sempa no nso kire na weyinti atem wode ba wiase weyinti ana ma okoka sempa no kire wufuo ase kire ni shenka Kristo ankoka sempa no an kire wufuo a anka wufuo bebremu no because we can come Bible now according to Matthew chapter 16 Yesu Kristo say near wadefo asikafo ahemfo a mo person kom be hunu Yesu awo na awom na nso ma hu no ana om de wu koye enti Yesu baaye no na twase okoyi ne ho ya dan e kire wo se wonu na tetiadifo ni di no ho adanse se oba wiase abaji wiase nkwa no enti Yesu kwasie ya wansisi wo obedi 33 years awasase we so na oni odi 3 years ana ya wasoma dwuma no ayame no mienu ya nkwaje ya ho adwuma Yesu di 3 years na yeye ana okodi asama do 3 days eye pepepe what I say enti wo koyi ni nwodi kwakira wo kopamu kakira wo mo se wo mini wiase de ai achenkwa no na wono oji ni di wasama ado no o sevu wo ade wo mbesene kokoro konkoro paradisi what I say kenkan na yenti na waka asempa no so kire wu wasi yenti na waka asempa no kire wufuo nso obu wona ten ana obu wona ten nipa a wo so onipa wo honam ai na wantena se sede na wantena se nyankopon ti wo hunhum watena se na watena se sede onyankopon te e wo hunhum no ho Osi ade nyina wieye aben owie no obeka kire se nuanom ade nyina wieye aben nanso ade nyina wieye aben ene raba matimi wo fa ne ba mam asemu ba ma o ba I think say nipa bebre tie no Facebook a o munim eta Facebook ba ma wo fa ne ba mam awo ba wo ba akoni aye ne ba ma koni aye no wo ba ena wiase no yenim ade afre ne bone yatwe nipa ho nsuo ni atwe aboa ho nsuo ni ade afra ni ade agu ayi incubator na adane nipa boa krama ni jira wa na nim ye nipa
ebi nso okro mu twigu oba ho mbum no wawo no ene oba timi koda ho na afunumu ne da aponche ne da wo wone ne da no oba da ho na krama ye fa no no oyi ho na ba ma besia ba afa odwan na ba ma afa kraman na ba ma afa nantwie abuo nantwie nipa ba ma hye nantwie asenim ani gidie be ne wom afa dia ba ma afa ne yonko ba ma turum na emam ye no do am katrama afa wo mo ho and then you see a baby size your friend say internet size now a bag be see a set phone as in so no aworo no ho no abie no de nsa wura na se aden toa as sana se no liku no sexy mia ni nufu ni na yi na o video o wia no de asende be ma na be ma bi gira ba bi no no so hwe no asende ni ska and ya di naked na nam krom jaman yes ya wiabo abrofo ni sia wiya pie enti awia na pie no ho anitie e ma bobodaja e ma bobodaja an ya dinam street an enkofo tiem my god my goodness dear na koso what is going on in Christianity a Christopher ma ya adwirimu nte ya wuni say ya nana ben ya nyane nyi ya krankwa ya wuni say ya nana wie ya wuni so agefo na ba sister oni ama sister ekuro na wo mu no so awe na sankwaje ho ba de ama wa mesra wo bomadi abrafie kaya yu aye what amani nyode so ba kaya yu asum nyame anya nkwa so san ya bra bebom ubenyu anu aduane ice water beton ubenyu anu aduane nyame ba mo ba yam pre ba bia daate ya kra abako ensra sachi so ba bia di atiri ba dai abato mesrawo mo buro chire na mu tie me no kra de ensesi ada so katemu osam chire mo because niema e koso ho no edi adanse se Yesu ya dai oba enti anuanu ma mo buro chire ensese ya saba setere ne katra mo se Yesu ba ntimo nsakra na wo se da mo twetwe ba ma wo kwose ga ye twetwe ba ma ankwaje ye no anuanu adi nyina wie ya benyo se ba ma afa ya funu wo ba no ba ba sia ne ya ne ba ma no afafuro no wawo oba ba sia o ya ne ba ma na ba ma ko ne ya ne oba eya ni anom yesei so yo ba kese a yesi bra ne nya otiatea wo ye tiatea nso a yesi bra ne nya okese emfamu de ehin ewi ase ne hunu de ayaye adidi moroso anuane ahodu agu wi ase adeti adesa and differences eba ma wani na ho ma wadwiri wei memunte hunu se enaya ye wo mu yi eye nabone niema nyina di adanse se Yesu ba repent before you die. Sister, bra, repent before you die. True teachings in me. Transafunim din kwasi asem memfa ho. Makanya nkopo so no kura kire wo. Awurade asem tie mpa abadama. Ni ayu osura ni entre ne kanema. Mo dia mo transafunim no obi amwa ne bra wo pe. Adoma you. Media ne say meka no kura nsam a kire wo. Bible sama mentiatia mu nipa bi so adresa kra na nyanse mama mentiatia mu nipa bi so adresa kra ho na nyanse madwuma aya tayie ana kokobo me you atan abrabo pani abrabo boni awo bo ho na mabo kokose Yesu ba enti sakra wadwene abotiro na wo ne nkira sa wawie o America ni Germany ni Italy ni Holland ane ya France san London ani dia keka ho no na won kata ne Kuwait ne Saudi Arabia no anche so awie o amosesa mema India ni Japan mo bom bra sadia mo pe pipanti odo koma be ma pipanti
Ababawa o don koma bema abrantie pepanti o don koma oba onno soso things ani edi akire awieye ne asem na sase anya dey di awieye mi hu yanka obakwase bia beka bia awurade atemuda anyansafo bedwane age won kra nkwa obakwa kan wasinso ade nyina wie ya ben wasinso ade nyina wie ya ben enti mo mama adwene mo nti enti ya ma ya adwene mo nti na ya ni na ho e ma mpaebo ko na titiriun afeni titiriun no monfa odo a yamfu odo a love is Christ yamfu Yesu asura mu oden yamfu odo mu oden anu do ya ho efrise odo katabone peace odo katabone same do wa mi ntimi nya obone same do wa mi ntimi nya waza same do wa mi ntimi ni watam da odo nya yimu odo nya ho ako a odo nya ho kire odo nya mpeja odo nya pesami nkumi nya me do wa same do me yire same do me yire abaya dan ni matimi aye no bone abaya dan kanin maje me do me yire mani jeme dia ma de ya ho abaya dan ni matimi aye obayi bone never mintimi what I say by some nona dia mi pe bia me de baye no dia mi pe bia la me de baye no enti si enya odo a there is no need si ebetimi aye ho bone ensi da ensi what I say ya wodon so ye ntan ye nua na ye nwi ye nua ho de yi adwere bone ti asem ni Yamima heaven tio heaven say ya wo do a ye bedi ade nyina mu nkunim ya wo do a ya wo do a ye bedi ade nyina mu de ai nkunim e pesa me ka kire wo enti Peter say yemfa odo a emu oden ana eno do ye ho odo ne sen odo ene sen mi busaw odo ne sen sister odo urade ene nti uye nyame bone ati sei odo nyame ene nti uti asore dem tan uduya no odo ne se men kantra sesa ye no kure se odo na di na sede so enti so Kristo asede so na wudi no enti odo agena won kwaje ye nyame ba enti woda odwene won kwaje ho unim se wi ase awa wie ye na de ye biala de bebusu atan unim sa ene yesusu bibi nsana da bone na ye den apa me de metimi aka kire ono no ti asem ni wase wodo ekata bone enyina aso wata ase odo ekata bone enyina aso entie wase de ai munyi ya ho a nnim awurade se a kristofo yenya ya ho akoho unim se ya akoho ne amanfrafo wasase so yenya ya ho akoho a enim matiu makao enim yenya ya ho akoho saa aha nye ho enim yenya ho akoho nim sede mu nyina sede ye nyina nya adom achede enya Yesu Kristo adom achede no momfa nsom mo ho yemfa nsom ye ho Onyankopon adom se Onyankopon adom akodo no afihwefo pa enwo afihwefo pa aha se obi ka asem a na se wo ye Kristoni na se wo bie wano aka asem bia mano nka no se Onyankopon asem ka asem ni se nyame asem emansem wuru mfiri wano se yimpo obi jejewa na wo bie wano a ka nsem ebema nipa na ni aba no so de oye no ho kwasem na nsune nipa na jejewo wo tata odi watem wo ye woniama emfata ni wo ye woni yama sanka wo ka bibi kira no
na so to ano dareka na so obebie wano nso a ka asɛm a eye nyame asɛm emma asɛm boni bi mfiri wo mu nyadai emma ka asɛm eye nyame asɛm aha na so obi sum a na so obi nso som a mano nsum sɛ unyame som na wo som no mano nsum sɛ efri som ne sɛdeɛ efri anwɔden a onyame de ama wo sum nyame sɛ de efri anwɔden a nyame de ama wo ansum nyame botoro mojo ansum nyame de wo pɛ ansum nyame sɛdeɛ wo honim ɛkyerɛw kenkan na anam Yesu Kristo so na enum na abefa Yesu so ase nyame anim onyam ade nyina mu wono na anim efise se wutimi di ahoɔden ane kasapa asum nyame a wobedi mu wadwumam wawadiyem wawuom wadiye nyina mu no wobedi mu na onyankopɔn na anim onyam ni tumi ani tumi wono dada amen aha o se amania Kristo nti wohunu a Kristofo yehu amania Kristo nti o wote di oka no amania Yesu Kristo ayade ya ho ato ne so nti a Kristofo yehu aha o se nti adofo mo mama ne hunu ja a aso wo mumu no ani anom momma amani hunu eja aso yemu no se wore so mo ahwe se wore so ya hwe no enye mo se enye ye se ade foforo on so hwe no enti program na wonam no eye nyame o enti sesa enti wonya 35 years anwale ni enti nyame wo hui enti ade na yo se nyame ni hweye no ampa wo nyame be very extra careful no ampa wo nyame bra enti mi busawo wonya 40 years anwale ye ni enti nyame wonim hweye no anka se enti nyame hwe no amo nyame sobo no wonim what enti adwuma sema enkoye no wonim utu kwa abrochire no wo adwerepa se wunya adwuma ya wo baba bebo nyame adwuma ensu pipe sesema ya asem wo bompa ya ensu nya no yi wo ba se nyame wante wo mpa abo no wate o so wahwe wo so wahwe eno obi na agege wo se bra mamu mfa ba bi no bra wo ya je nyame wo ya je nyame wo obi si fasika bra no onante akire ma wo na we de ogidi se bibi wom wo boa wate wo down amani a wonamu ensoka wonamu yale dome gu so nyankoponim ma adie nyina anya normal to you because of Jesus Christ. Hey, Ecclesiastes 7 verse 13. What's it that paminya akomapa? Ada paminya akomapa. Na daboni mu se nyame asesa kana no. Enti nyame nim dia nam eba so. Sister enti nyame nim dia namu. Bra enti nyame nim dia namu. Onya nya omoja to anto na yam no animu. Moma ya enti nyame ase o tom. Na wiase sudifo no amfa wonam na ada awiaye abira ye gidifo yi mama ya nsan yachi ane wona wonyi ni ye ni nyina ankoye pe mama ya nsan yachi ni wona onyi ni ya no ankotwe nkonu yakoro mama ya ane ni ane na ye dabi enye ye dabi. God bless you. Nyame ba o mani ayomani ji so wala na wutie me ankwaje o ankwaje mama obia na down amma kwan ma obia ntum futuro enwani dia batu biala fasida mawurade amani a wonamu ensori a wonamu okawa wonamu fasida mawurade na wonim ansa na eba no kwasem wa ya sase ani awie nyame o bibi biala ntimi yintano adia na ba yintano awo kokoam wa no kwafo nyankopon wo doma wana wonya otwen ma no wo ayam ye ma wona wonya gidie ma no Job nsohwe nyina mu no wantwa nani ankohwe obi na Job amfa ne nsohwe anse obi ala
ya chiri Joseph atu afiase na awurade ani tua sɛ na Joseph promotion Joseph amie na no anka samboni biala dia unamu no sister dia unamu no bra dia unamu no hweye na wa amie wa no anka samboni biala na dia sie biala nso no hwe na antete uni Onyankopɔn ntem ni asie biala adwuma musama ya basa awale na ya basa akwantu awutu yei anka wotira ukrom kura anka wope aniema nyina jensam udi sia na wai usowe ma na jensam ofa ni yasan ofa ni yasan udi sia na tu udi bia na wai awurade semen kanchiro se wonimu ka unyina dada ansana eba so be jira mana so be nyo twan amana so be ma wakoma toyem no agi atum se wo hawa wonam nyina wo no awurade a na ne brem obeyu afiri mu a ebe yes anso ama wo praise God amen oba pakai ose adofo mo ma amanehunu ja a aso ase adofo no mo ma amanehunu ja aso mo no ahwe no se wale so ya hwe no anyam adefoforo anya yan adefoforo se adefoforo bi oti se adefoforo bi na eleyem ana eyeye nemum nemum se de munya Kristo amani